game no ho no ɛyɛ nneɛma bɛyɛ mmienu mmiɛnsa bi pɛ na before say ɛbɛtɔ asomu yɛmfa no sɛ mede started the whole team no ɔmo ayɛ adeɛ game no bɔyɛ no na nyɛ easy but deɛ kakra mehu yɛ sɛ ɔmo relax kakra ɛna afei nso sɛ nya 4 goal no nso no na ɔmo relax na afei sɛ ɔmo delay time na ɔsɛ nkɔm tɔkɔ so na nka ɔmo pressure ɔmo the way na nka ɔmo yɛ na sɛdeɛ abɛta mo a ɔhyɛ goal di mika na ɔkɔ yɛ free pon na ɔde ba saa na ɔsɛ nkɔm yɛ no aka nneɛma nketenkete bi a wɔsɛ ɔmo tumi nhunu na mɛsrɛ supporters nyinaa sɛ ɛnya abotire ma team no mɛmfa pressure to coach so sɛ ɛna fa weebɔ iwe firi iwe se na bibia no yɛ abotire ɛna deɛ mepɛ sɛ meka kakra ɛfa mefa no sɛ wo sɛ anso ne wei se samba na ɔmɔbɔ bibia gyane ɛna yɛyɛ saa na ɛsesa ɛma ɛba aborɔ menka sɛ aborɔ nyɛ adeɛ o ɔne wei no nso abɔ mo ho a mistake tumi ba ɛbɛba but adeɛ baako a metumi aka fa ho kakra ɛnom sɛ goalkeeper no deɛ ɛhɔ na mewɔ nti no ɛno deɛ menim ho mewɔ ho nimdeɛ yie nti no deɛ metumi aka ne sɛ Camara wɔsɛ ɔhwɛ nneɛma bi yie ɛna afei nso ɔwɔ sɛ ɔyɛ very careful wɔ ne temper ɛwɔ ho every single game that maybe Camara attack referee M1 referee decision no ntimi nsesa no onya gye a kɔ na kɔ dem bɛbɔ ne nneɛma bebree agu wo ntimi hu bi kura kan wo bi kura bo ne bi a ɔmo fɛ no Guinea national team no okay anyway fan to gender kɔ the main problem the mi hu no kakra is say Camara yɛ obi a